Bresusa nwoma etosu mienu, ti du mienu. Na Rehoboam ahene etimiye na oye den no. Ogya Awurade mra na Israel nyina ka ne ho. Na ohene Rehoboam afi etosu num no. Misraim hene Shishak froba Yerusalem so. Efrise na wafom Awurade. Ode ntiase nam apema hanu ni aponkosotifo mpema duosia bae. Na edoma one no bae no ni kan bia. Wofri Misraim, Libiafo, Sukifo ni Ethiopiafo. Na oje Yuda nkura eyeden no. Na obeduru Yerusalem. Ena odiyifo Semaya ba Rehoboam ni Yuda mapoma waboa wanu aba Yerusalem. Efri Shishak anim no nchen. Na oka kire won se Awurade sie nie. Mudie moagame na menso magya mo ahye Shishak nsa. Ena Israel mapoma ni ohene no bre won ho ase. Na woka se ni Awurade. Na Awurade hunu se wabre won ho ase no. Awurade asemba Semaya nchen se wabre won ho ase nti merense won. Na eye kakra mema wafiri mu afi. Na mebufo amfa Shishak nsa so enhwe mu Yerusalem so. Nanso obeye no nkoa. Na wohunu mesom ne ensase so ahenie som no. Na Misraim hene Shishak froba Yerusalem befa Awurade fi akrade ne ohene fi akrade no. Ni nyina na ofae. Na ofa sika chama Salomo yoe no nso. Na ohene Rehoboam yo kobre achem sisi anamu. Na ode hihye Amerikatufo a owen ohene fie punu anu no asafo hene no nsam. Na da biara ohene ba Awurade fie no. Amerikatufo no besusomu. Na ode sane kɔ Amerikatufo no dan mu. Na enam se obre ne ho ase enti. Awurade abufuo no sane firi ne ho. Se orense no nwie. Na manwe wɔ Yuda mu nso. Na ohene Rehoboam hye ne ho din Yerusalem. Na odi hene. Na obedi hene no. Na wadi mfie aduana biako. Na odi hene mfirihia dunsun Yerusalem a eni kura a Awurade yi Israel musuakuo nyinaa mu se odi ne din beto ho no. Na ne nadin de na ama oye Amoni. Na oye bone. Na wamfa na koma anhwehwe Awurade. Na Rehoboam ho nsem kane de ne akire yi de nso. Wantwere no odiyifo Semaya ne odehwefo Ido nsemu antoatoa so. Na akodie da Rehoboam ne Yeroboam ntam na nyina. Na Rehoboam ne n'agyanom kɔdae. Na osie no David kuro no mu. Na ne ba Abia bedi n'ade.